Abushia mechacha mu nyinaa ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Sɛ wohyiahyia yɛn sɛ yi na maka kyerɛw sɛ ɛyɛ Ghana asomdwie ɛno ane ehia. Eti sɛ uti yɛ na mepae Ghana asomdwie wɔ sɛ ɛno ane ehia. Me ba wo nsra ba mu sɛ me ne wo ba bɛka asɛm baako mmienu mmienu sɛ wobɛyɛ nhyira paa. Media the family prophet Dr. Ojaba Obrempo Akwesi Boachi Emmanuel. Ubetimi afrem Dr. Ojaba for sure. I am your Seer. Title ne da ho bo me nje mu to ho. Hey, wo kosroba from cry, I don't care. I said I don't care. Me chacha eye abusuafa o mo hwe me nyina. Me yire, me ma, mabusua. Ma sorry me nyina me chia me ma me owo me Archbishop Genesewa ene me ankasa me brother Apostle Samuel Boshe oso ndi edin bo ache no wompe ena me ankasa me sister o London oni ni kunu eye Apostle Charles Echacha unya mecha me saboache abusha fam Holland yira mecha mo Ghana asomdwe o eno a na ehia Jumadi egwese nso a me de brawi eye slim right o kanu anka ni yepe e de asem meba slim right sanitary pa oh ena no mi to bi de ma me ba panyin no wadi ho adanse e pa ena afi me wife nso wadi ho adanse. I'm telling you e wife wadi ho adanse abom abaso ho o se honi ade we say de eye apremafo line kwa o. Yes, I say yes. Ekoye was in him. I wish I may church. I'm Ghana asomdwie. Me say eno an ye de ye hia. Omo maso ya sene edi dwumedie ebremu. Eye slim right sanitary pad. Ai abusuafo say wo ye oba na pe se wusiesie wo ho bosomi aso na pe say wo je pension payer. Na wa pe bibi sei na de siesie ho ami akasa me yira akanfo papa ena me ba panyi no me baba ma me se wan so akanfo omo akasa di adanse se ekoyi we ye ekoyi dada ai ekoyi dada omo no maso ya sen no mo de Ghana asomdwe de ba afa boho sia boho o mani mu minim baby a ye machine kokosia sia boho machine kokosia entimi ntunsuo ma sia boho ekwo na obehunu say yes okotwe nsuo akotwe obetwe atwede ye ntweda kro omo wo sirem no omo say ha de nsuo ho aden kra na machine atimi akosirem akotutu nsuo enu nti na mekanfo sia boho e de amawo afa Seer hostel wudu kuma se na se woye school ni na se woye dada banko ade a me kanfo ba bi ba ko pe na de ama Seer hostel wo kuma se wo tech pe asua de na wa na ba bi papa enche ntonton ba ko pe ka wo sei pe wani beba ho so no wani aye o yellow wo ba twira fili sesi am telling you entonton de mpa acho ye mfa mpa bonko enu ti na me ma pe ba bi papa de ama Seer hostels ebi wa hija ebi so apia du kwan so ebi wa buadi hɔ a anti Seer hostel de eye hostel for daddy bees abusua me chiachia mu nyina maka cham se me de Ghana asomdwie ene de bremo medemu dosu kɔ ewo Kristo mogem
afe maka kyerɛ mo sɛ me tena akonya yi so adwene Ghana asomdwe ho akɔpem sɛ yɛbɛto aba na wie yɛto wie pɛ ma wie me yɛto aba ne wie pɛ asomdwe na mehwehwɛ ne me nsa ka afe na mkɔfa investors afiri aburokyire ne ababa bɛyɛ nneɛma akɛseɛ wɔ ɔman anim Ghana asomdwe ɛyɛ agye so sɛ ɛnoa na yɛhia Ghana asomdwe ɛnoa na yɛhia Ghana asomdwe ɛnoa na yɛhia maka kyerɛ wo sɛ ɔman ni bɛyɛ yi a ɛyɛ ana yɛhia asomdwe nkɔfoɔ bi ama so a ɔman ntimi anya asomdwe ɛnɛ ɛman no agye agu kɔ baabi te sɛ Somalia wudu wa worɛ bɛhɔ mi akasa makɔ African countries ni nyinaa si me passport mu nyinaa yɛ ma ɛhefa Kenya Zimbabwe Malawi sɛ wokɔ African countries ni bi na wokɔ na wo baba bedu ɔman Ghana mu ɛhɔ na wobɛhu sɛ United States of Ghana. I'm telling you bibi akɔ yie ɔman a yɛdin a yɛagye wɔ aman afoforɔ so nyinaa na ɔmo sɛ Ghana is a peaceful country. Ghana is a peaceful country. I know the lie. I'm telling you. Ɛno ti mempɛ sɛ onipa biara de sakasaka yɛbɛbɔ ɔman no mu. Ɛno ti me sɛ Ghana asomdwe mmea magye agua ɛnyɛ nkɔmhyɛ na mebɛhyɛ wɔ ha mepakyɛw menyɛ politics menni MPP ni NDC menni CPP menni kɔtɔ menni mepakyɛw me akasa menni party biara na mmom me party a medjoin yɛ asomdwe party mehwehwɛ ɔman no asomdwe ɛnkyɛ pii koraa na yɛhunu sɛ ɛsan kɛseɛ bi asi ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛya yɛakasa yɛhunu ne sɛ abusuafoɔ bi ahwerɛ ɔmo adehyeɛ ɛmfomsoɔ baako pɛ ɛtumi akɔ fa nkɔfoɔ bi nkwan firi ɔmo nsam na ɛnya asɛm ketewa na ɛyɛ awerɛhosɛm paa ni akasa me hwɛ saa da me suye ka sɛ awurade enti na da bia me bɔ mpaeɛ sɛ ɛma obi ahoma asɛm wo a wo hwɛ mi me bɔ mpaeɛ ama wo me bɔ mpaeɛ yi mpaeɛ ma wo sɛ afi we sei awurade ma wo homa asɛm sɛ onipa benya wo a egyina asɛm a ato so na me hwɛ deɛ ɛkɔ so ne deɛ ɛkɔ so social media nyina asɛm a meka ne sɛ onipa bi a wadwene biara wobɛhunu sɛ asɛm a ato wɔn a mahwere wɔn ade hyie yi ɛne asɛm a ato ɛyɛ sɔfo salifo amoako ebetimi ato onipa biara onipa a mogya wɔ mu bi ebetimi ato ɛyɛ humɔborɔ ɛne ahwɛ yie ɛne yɛde te wɔn anim. I'm telling you na me na taa ka asɛm bi wɔ sɛ woba nkɔfa asɛm maaya o ka sɛ wo na onim batete ama sɛ woba kɔfa asɛm ba ɛhɔ na bo sɛ sa wonyɛ professional kora wɔ batete asɛm na ɛto abusuafoɔ no ɛne asɛm ato sɔfo salifo amoako olumai chamai ebetimi ato bia ɛnuti na wo na wo hwɛ saa abusua afa ne afa wɔn a ɔmahwɛ wɔn ade hyeɛ nkwala ntɔtɔfe wa ɔmakɔ school na ɔmo nya nwie kura mɛbɔ bra na ɔmo nkwa afiri ɔmo nsa ɛya papa me say ɛya ɛbɛhye wɔ nipa bia titiri ɔmo tua school fees te sɛ me na wo hwɛ ɔsɔfoɔ nso a ɔnka bi nhyɛ mu ɔsɔfo yɛnte ne ho asɛm bɔne bi a wɔ ɔman na all of a sudden na ne ba akɔfa saa ɛsan wei sɛ ɛdi aba wote baabi a na wasɔ ne srɛ ne abasa na wɔka deɛ wopɛ wonim sɛ ɛbɛtumi atɔ wɔn so me sɛ ɔba kwasia pɛ na kɔto sɛ aboa si ne nua so sɛ aboa sɔre firi ne so gye onyansafoɔ na bɛka sɛ aboa sɔre firi yɛn so
obra kwantuo mu ho se wonya nduru ya enka daache asem a esie ebetimi ato onipa bia wotie me enunti se eba ne se ya mona maye yodum takra wo jemfo no tena se dwene na hunu ne se esan a aba na ato abusua bia mo ma hwere o ma de hye eni esan a aba na obi a wonka bi hyem se de hye kura betimi de ka akofa akwanhia kese di aba na abasa no wo a wote nchen wo ye nyansafo a yenkodi atem na emum ye ka enkuranhya nsɛm de kyerɛ wɔ mo firi sɛ de ato wɔ mo no ebetimi ato wo a wo hwɛ ni ɛno ne ye friend sɛ wo pass ndwe eto ka sɛ ɔsɔfo ɛyɛ bishop salifo amoako ne pɛ ne sɛ bibi sɛ beto but wɔte nyame asɛm asinti no ohia mpo sɛ obi bɛba bɛka kyerɛ sɛ hyɛ wo ho den ɛna ano a ɔmba bɛfa a ɛyɛ David ɛne n'abusua ne yere ne ne ma ɛfa mu no mu no. The Bible said David encouraged himself in the Lord. He encouraged himself in the Lord. Into ɔno no ɔte nyame asɛm asɛ no ɛsan na nyaba me deɛ mɛka kyerɛ na ne sɛ ɛma ne nkasa bio because kasa dodoɔ ɛmfomso mpamu da na emom ɔmfa nyam paipo hyase mmompaye hey asɔfo ma me ametie me asɔfo papa hey eti abasi abosi obi ka na ontete ne mani ye wo ni fie hobi wonni ni fie hobi o ka se papa yi ensam a ekoso wo ni fie ni nyina no beba beka kire wana akoni mu ankasa aka no ankasa sanso na busua bia wo nso ahwe mo de hie enkwala nketenkete afia wo baba bebo bra one mistake etimi agye wo nkwa from nsem oh abusua eyo afani afanyina akom mu eno ne basa yen na yetete nchen no eya mo nsusuma ye ho nya hi eya na ebi ho ahi wonim se abo akotre wo se ye otobo ba abo no eya na ne ho kura nhye da nya hi esne de wo gira nchen se he wani gine obi de hie na atofo accident kesiye se yesi wo fa wo fun pe na ochocho nkwasi asem kesa wo de ada ye behunu se wo sigusoro no na nye shop bi na wabie na emum na wo nua bi na ne ho aba asem na wo sigusoro e ba se be de no wa yeye abusua de ato awofo yi a omahwero ma de hie yi ebi betimi ato me na ne nyina no de ye kan se awurade onkyekire se abusua ne were me hwema me ba kon na okasa onsu ye but ne kasa no hu ne kasa na chi se yawdie kase woni mu oye nipa wonka bi hyemu ma soma se wo ma kra se ye kɔ san na ye last enkredi a woni omudie na prai na semi se ni aso ne sere ni abasa abusua asɛm ba ɛya munya abotre na monwene wo mo mawuo no ho monwene papa na wono nso ne ba no monwene papa ne ho me akola ndia me nwene ho dabi sem kwala boni school wo ho a ante twase ye de ne kwala boni school se wo ye stop on ankasa one ka twase so for my training. I'm telling you, to be a pastor's kid, you must live up to expectation. When him say share man, ya no mo ka say asofo man no mo ya abofo. Enti ya no mo request say asofo man o mo live example bi emfa to ho ema wo mo maka nimra mesua. Ma mi akua je say na akọ ye bibi say ya wa so be ye show off. Wọ́n do abeka kire wo obeka cho se wudi agora me amekọ akọ report ame achewato enye se nkofo ntete o moma yie o asem ba eya munya abotre
na saa akwala yi pa se mkamrama ho kwan se o ye 16 years no ye de ne kotum a anka ka se ne papa wonhwe me yemfa ne kotum iku bi se wono papa na hunu ne se akwala no oye stubborn hey wo patre ni akwala akosoro bra fom akwala na so edin no wo pa fa no ko hye roman fada botom still na so edin nti e basa munya botre ebi esi wo bible mu Absalom wono akasa sori tia ne papa ko gina ne papa ayi ahemfie kwan ya no wo wura mu anu ase ne papa kyerɛ ono ne papa o enti se awofo bi ka de omomado omofam ofi awo wo se befem enso anya so man treni omo treni omo pa but akwala wanya baye wo ye de wanya baye te ya munya botre sesi ade wote wona me de me treni me mani ye ada dakro ba ko be sore no wa yensem hunu bia eye papa salifo amakoni bayi ekoye yibi ehwo na obewu se san wo kra de wunim batete kra eya adum ede yede kra nkwala no there was a time me ba ayi ketwa no chance wan ko tap wan wura me ba man ko yi ade bi amfa ntene me so am say hey masa wudi agwomet tie firi so eya me ngongo so ohun se sa ade ne hye bag ni na senka wo fa ye na wodidi bone a anka obi abeka se aha mantiti ni ye mi wa so no me kura minim kwan ye fa so kura akwala no hu se bibi sa hye bag no ko fa ye no de tene me so na am say hey tia me tia no le firi wo so wo be bag ni bia pe na ma ha mani masa esenti me ba na fei se emofre ni bi so efom no mo kokoye sansem hunu we se eje nkofo nkwafi mo nsem a se abusuafo ni bi so sore no mo so se omo nte omo ho ase a eya mo so mu feel mo kakra no mo so mo ja wo mu obi ma ene legon fi so mu tia nya asem ketwa dakrope e kakese ese abafie enye kampo kekew dachi atitirifo bi se ya hwe omo nkwa because of one mistake aswodi ni abofra nti hwe de nkofo twetwe ne papa ne sere ne yabasa papa won pe ne wasem I do respect him a lot though I haven't met him in person but I've never ever heard any bad news about this man but aswodi nti abusuye won shase ye momo ma ne ho mpaye obi ka na social media obi ka say enti wante we hunu one dey catch us say difo enioma nyina na ehu wo de memmo obi na adaw yesu kura na nya enioma nyina do hu ye o say me kan so okew yesu no koto oba no osubura no ho na wo hye ne nkomo oba ni ja ne bucket to twini dwane ko okrom ko ka kire o say owura bi a mehu no wa kam masu masema kire me yesu kura nya enioma nyina no hu yi enya nyoma nyina na yesu hu yi oje me achinye ko kan bible no na bible say omo ba yesu nche be ka chense ye hunu se wo ye odi hunufo wo hunu ade afei kire yen se da ben na atemuda ne beba e kwa pe na yesu se me si me hunu ade but we die me na me ye ba ne kura minim na yesu kura no se wo ye ba enso wonim eda atemuda beba na yeye difo ne behunu ade bia ebe wiase debi na no difo Elisha kan se bi wasi we die awurade de ahuntame enti mo na mo adwene no mo adwene aye ketekete se ma watch na munim nyame asem a mo ka se no ye odifo na ka asi wo hunu nti wa hunu na no Elisha no ma ensuo mu pae no wasi we die nyame de ahuntame Yesu Kristo no ye logos himself ono akasa kura no wosan ka se minim mihunu no yoma pa nanso atemudan de mihu ti mo amo bashi nyame sofo no munyai na de atom le bitimi ato afi mo nso amosi gusoro na mo nso mu defend de akwala ne yeye no akwala wa dinse mu mi bi se mashal kama aboma twene ni so ama no ka che se masa you are too young to be doing that
eni kwa so okofifa or how ne nkekaye bi akọ wo papa won pe ne wasema atadiem sa mi minimum say stadium me metia me buafu isa pepepe no mo buafu akwala no ofie but omo ma me twam to social media enkyere mo wo mu twakura bakura na mo kura mo beka say settings ento omo nkro omo nye kura ko hwetwum omo di akwala no ofie o ena me no ka say sesi akwala nkwa ne to amoa me se wo hunu ka kia obepe ba bi akoda because asasa boni we say hey it pays with the power of God. Hey ade we say e be hanti akwala no for life. And when I hear do baby and I'm a drum say, hey, how will he cope? Because it's very massive. And a serious burden at the top of France. And no crown and no cry punishment can see. Hey, what about that shot now one can say who say, who Pia Bontel will be who say, when I walk with this surgery. Now and for you who will be I say, oh, you say now, or you come with that fight, no, or no, really Ghana was beautiful. Now, but one part with the wish, yes, yawa. Tag ye dey tag we na to say what could you e ye bedding kese na atwa bofra so na nyankopon wote dey wo yase te du ba bia ye nkasa bibiri na momu amu say na osofo ba na osofo na omo tete omo maye me ma me ko tete me papa but te du ba bi no anka me yi na we eno kire obi bi say wo betimi atete akora passe nyame adum bi ameto so a wo boa edu ba bi nka me je me ma me nsem enya me nam ko wi apen wo school amema me esesa apen ni nyina de ko school mu ma ye frɛ assembly ma omudi table ba be si o frɛ 4 strong boys ye de me seat ye de me 2 table so mark ne da machi ye twa machi na papai me ba be du fie pe nam say hey me hu say wotan me ne me ma me mirika pa me di ko resisa gunkro no da baby eh kwaje wa bre wa misa no rough but ni nyina mu no eye nyame adom e na ama ye ti se de ye ti nei eti mo bompa ya ma asofo ma na asofo no omonya abofo I'm telling you wo hwe wo mo ahonho mo ne tell you so wo mo asofo ma kan ho I'm telling you the asofo baby be yi no I myself I'm a pastor's kid so I know what I'm talking about. Eti Mr. Mo asem asie no enya ni kamba ko sei kura finance am hwehwe video bia asem am kan say me ba betima me platform so me ka che onu ase e ma ne nkasa bi Bible ka say mu aye boko esanka nibre asem de hama bufu omo twa ho ahia na enyo nyina ne do atamfo fa yen kasa bi esan wi atu efetimi atu obia ebetu obia abusue se wo fie na se ye treni na mpese ye treni wa ekire obakwa kofa musuo na dia ba fie na afi waji wani so mi hunu se abrante no waji nani so young guy waji nani so we dey enya congratulation ye dey be ma me mobo because enkwala mienu omo nkwa afiri omo nsa no omo nyina so omo fira busua bi mu etitiru bi ma o tinyame na me bone mpa ye se on kasa busua yakoma because who say omo grandmother kra odi yaw wo de yanko hwe video bi mra sisi a ye hwe video ne ba wi a me ka se bi a kire yanko hwe video bi mra Police because apparently no maseno we no no catch them we said that no back of friend my son-in-law so you know catch say I don't know a police as him to obey them or say I don't know if you any possible police force go to them obume oh one day back on so and danana IGP Ghana Gantua Obi aye boni na o say we face the law no
Bushani, Jancho, Gammon, that kind of thing. Keep an idea, we have to be punished to serve as a warning. And so should cross up of Kaki, would it weather? And why didn't put a yes idea? That's an idea. Formula 1. I think Papa saw a driver without license. So how do you expect the son to do? He must face the law to the extent so that it will serve as a deterrent. So, that's that. How do you because the parents should be more responsible? Say yes, answer so. The parents were picked up. And said, no, I could be friendly. You were granted bail. So, he said, justice will bring my granddaughter back, but to serve as a deterrent. Now, your money, you say a mother. I say a mother. I don't know, so for now, as for one more inside. Oh, baby. No, we answer. I said, police, I said, because apparently, no, Massimo, we don't know more country. We said, I know. Back of Fred, my son-in-law. So, you know, Catcher said, I didn't a police, I said, to obey them. Or say, I didn't yes, here. Any person, a police fortune book to me, Ogumi. Oh, one day back on Sua. And Danana, I became a Hagana, Jantua. Ubi I born now, or say, who face the law, no. Bushani, Janto, Gammon, that kind of thing. Keep an idea, we have to be punished to serve as a warning. And so should cross up of Kaki, would it wedding? And why didn't put a yes idea? That's an idea. Formula 1. Abushia, uhunu se, ye mami penny akunimu. Owo me kafra wate. Yankopon otidi wo ye biase. Otidi wo ye biase. Enyo omayi mo an yete sa abrantie bi so a wono so akọ school awie. Broken heart hunti wono so atro letter to ho. Wakune ho. Hey, ewiase emu. Who say hama men no odwene ho akosi sen o ka se mi se minim se de meye bia kura no chese me nana no omma back bi hey abushia se BBC se ya mimi ametie me dia ye afutuo kese se pa se me ba ma me se wa nyini na me hwe se o sa na wodi asa na okọ me ka ki hu asamba ko pe na beba mitiri hey wo kwa da wo ki ne ho tesa wo pese Ghana fo koro mi wo yes ya hey wan sha me bapa wan sha de asie me bapa ho jese wanya 20 years afen so wakọ driving school etimi de wura mantem ansana hey dem mom se memo me banya 16 years asema asie wonim se de asie ye nyina yesua de ahunu se sa akora nya 16 years ayemfa ne ntum eti tese wan hwa papa ni mom na ne ho koba asem hey asem we se mra we de enkoye o emra we say pa de papa enti wo ompe ne ho asem hey bo say stubborn boy no akọ kaka no de ababa beto so masa anka mesin ka memo atwen nya 18 years na wakọ akoda obi ya kasa kire ma muntie we are pastor's kid. I'm also a pastor's kid. We have passed through thick and time.
But at the end of the day, the grace is still keeping us. But to a extent, say, oh, communica, gigi. Now for 4 can ja, Jimmy Benkwa. And see, I want my papa, you say, Bassa. Oh, boy. Video share me a Johnny, because me are Mr. No Nonsense. See, dear papa, we power 1 penny and 1 cent. Massa. Obeshe mami a okasei na owo respect pa de ma wo papa nem so hwe unto me hey ento wada ebi amame ne kase obi be kase na we nso na ayede hwe we na ayede on just anka wo dan ti wo se atene ho masa mummy on fasa nyoma we nyina fa nya afutuo wan kwa ya ma obi nkwa wo mistake ba ko pa nkwa amma obi edehie bi ankɔhwere ne nkwasa masa yenya yesua de asɛm we say ba ye ne nyina yesua de I was speaking to one of the lawyers and the lawyer was like akwala no 16 years intino won't me nya yi just akwala no just wenya 18 years me de nka suggestion ye 1 anke twasa akwala na nkasa said ye de ne papa nam or at 18 mu yes akwala na nkasa ne fasa at 18 mu because the father is innocent but shadie to be beka say nti o tuka no papa ahu na papa nti na ni betimi ahuna it could be class akra no kra wontie papa na sem. What about that? Mrs. Seer de metwene wo mo pa ya busua na o ma hwere o ma de hye no o ma hwe adehye konkun sei majuwa mo fefo mienu abusua mo hye den wate hye den eya me say me hwe say me bo mani na me so say hey ewura dia akoy akokasem kese pa da dia bra so fo ma akokasem kese da dia bra so fo ye mu etuwe da da ya nkofo pe ya horo ye dada na wo so akwakogu akuhura kokoto toilet mi say pram horo wo mbe horo wo asem ba eho na obehunu se san wo Ghana ha no ye no kra nya asem hwe eho na obehunu se yes asem ato abusuo ma hwero mo ma eni de ato eye papa ayi salifo amwakun me say bishop asem ato ebetimi ato bia me yimpa ye de ma wate se awurade ma wo ho masem eti ya kyerem paibon omo kaka ho o se agya wo so di wonte wa hindie mbra de opanye wa asase so se de ye nso ma deduane na fa ye na kafie se de di fo no ode aka enya ye nkonso hwem wo so de anopa bosampa ye no na fa wo ba na so date se bishop be ya wo do won sa to ni tiri so aka chen se hey me rebuke Jimmy enko fa hawo fa mbre ye na ye ti ya na ye mpe ye ho asem emo bi mekasenti etia ye oh enye dia abofre ye ya nka minyi ni se obi anu betia papa ne da mi yimpa ya ma won so a wawo ma na ususu se watete nkwala ni ye winnim de omo ye wusumase me se e batete e ho e ya dom enye obi ani batete o hwe me se me ma me etimi training mi to extend say what the blackboard baba be see wo na wa kire ye from someone one kind someone we yan konko didiye what kind someone we what kind some 2 what kind some 3 what kind some 4 what kind some 5 some 6 we we pen wa born in some mo se kofo aduane di me say ya we bible gu ye tirim baba because one nwa mu tirim a wunidi upon bible ya we gu ye tirim nyina still stubborn me name brother enunti obi eni woni mbatete o eya dom hwe David ne ba Absalom ono ankasa ne papa se madreni de na international school but boy no opon school ko nyina Jimmy Absalom
ono akasa sori kokotia ne papa afi de no ne papa girls kura da masa obi ani mbatete o he sa wo ba girl no nkofa asem ma afia ho wo ka sa wo tete ba papa bia ma me se ya atom eti wo pompa ya na wo pompa ya ma wo ma no de waye din no waye din asem bi ntra ikubi sa wo ba na wo se me be de won peka so so ye o sedem ewewi tofe na de ne hye ho me se ya adom o hwe wo ba na waye din wo ona ho adin o se me be de ofere ade ebe ye se wo twim wo dem ho no o so mo fefa bi sa na no high sa na afi ohunu nipa te se nua enti woni nam ho kra won hwe wo bia me se ya adom ne de tete ma obie no woni batete na hwe sanya akwale ya kofa dia baba beto ho e dia ma papa yi hu se papa yi ne nsumo te no obeye ne dai enya obawie wo hwe abusua nso o ma hwe o ma de hye nso a omo ntimi nya asu mesre nyame ehumobro mesre nyame awerɛ kyekyere sɛ ntɔ abusua we se so na asɛm we se de ano eden pa oh abusua a mo hwe mo de hye papa bi mema mo hye den wate mema mo hye den ade we sei nyankopɔn ɔte de wo yase mesre wurade sɛ ɔnkyekye mo werɛ abusua kura mo hwe mo de hye kronkron sei hey enye nyamsuro kwa na wo mu anka sese nka mese mo ahwehwe ba bi abrante no so wakura akọ yi na firi ase but wo hu se nyamsuro ewo sa abusua ni mu to mo se emranya adwuma oh Ghana ye pasumdwe enya asumdwe wo man ni mu aka asem yesi yi ka sese nka jada obi fie but asumdwe wo man ni mu tira mesre wurade se abusua mo hwe mo de papa bi saa and no mistake as stubborn child bi kokko ye yenti sra mo ewurade fa ne san kama koma oncheche mo re me hwe eye bishop se wa ye video bi me hwe video na me se ewurade papa yi maintain na no kasada oh ewurade chamai nyankopon onso wakomam minim de ekoso wo fie ho but minyi ni se obachi kosua e de ahye pan mu afra wo ba na wadi sansem hunu ni se omra magindi minim se ejagu ni chem me maame na hoho ba ho a na wudi nsehunu a aso osresra kyerɛwo omokɔ a ade bi okuta bi ɔde bɛbɔw me maame na timi tam waduro ɔtobo me sister na me sister collapse eso me si obi ti ba bi obɛka sɛ ɛna Bishop J on tete ne ma hwe resa ye ne maame we si akoni kotodwe yare ne nyina ye ne de ama no eso na wodi nyame asɛm na etre ne ye obi ne woni batete o me say ya adom hwe esanya o makwakofa e dia bre eye Bishop Salifu Amwakon ama papa ye bunkotodwe o manga na nyina anim wanka bi anhyem me hwe video am say etwase ye nyina ye ka bom na ye pachawo ye hwe video ni mra ye hwe video na obetema se pa ye nko hwe video ni mra abusuafo asamatomo mumma efrimu me Salifu Amwakon na me kasai mesrem na mo hume mabo na de esibia no awrade encheche more na mesre busuafo no two side no se moncheche more awrade nhyemoden awrade mama hoden mesre Ghana fo nyina se omonso asofom ewo Ghana any wiase nyina mompa abusuafo chew emame I can't explain myself
mean to me explain me ho asam na ato me no bedwene ho ansisi so masua ma meni ahode a me de be so biom enti mesre busuafo nyina. I'm begging the family, the entire family. Say monchiche more erade mama hoden erade en sustain mu erade mama that courage into mesre na ma hye busuafo den enkwala na mame enkwala na papa no be strong inti mesre busuafo nyina. I'm begging the family, the entire family. Say monchiche more erade mama hoden erade en sustain mu erade mama that courage into mesre na ma hye busuafo den enkwala na mame enkwala na papa no be strong. Abusia eya Bishop Kafra wate abusia nso a mo ahwe mo adehie mon kafra tutu hey wunim se saa asem we sei ayete se asantefo se bese papa ni se koni na ahaban bese pa ani koni ni ahaban ohun Oma haban ne sepa. It is a wasa wakwa selection mu a. Je se woni munyansa. Ti mesremo adofo a munyansa awofom. Munhwe ye na manko brebre nkofo kuro. Ubo so obi de ne de nam ha, enya accident ne bae. Na enya accident ne bae se wanko mirika na anke beba. No obi de ne de nam ha enya sie wie no accident bae na masa me say asem we ayete say bisi papa ani konini ahaban omo se pa enti yetase no banyansafo se wunyansa wo fam a enkoka bi wo social media no so. Now you end up being a third person who knows to say some time to come when ni baba ho so no na Bishop Salifu Amwako eni abusua na omahwere omadehye no na omaba be ye baako na wona wo ba beda nchen na wodi wunsem hunu kikansem hunu saa no afi afani afana ba be ka bum na wona wo da nchen no na wani matwa o nti mesremo se wunyansa wo fom asem we o ka bi wo ye blogger wo ka bi ahweye. Wisdom is a defense. Ya papa obunko todwe unhu se wasuma nani ahonhono ni oboy ni de mesraw twede a obagini ofie o na anya ize twede pa because minyin ni say the way papa no pense awura nimu pa wanka bi anhyem se bibi se besia ma obunko todwe o manga na nim wanka bi anhyem enso abanesa nti abanesa no etwase oba fom obunko todwe no opachew because ono ena akofa ne nsa so ma BBC akosie minim dia abofra no so mo de na efam wo ho minim dia akwala no so woda wotimi dadea abusua ma hwe mo de hie hunu ne se omoye nyamesuma busua nkasa ka by now ya numfo yi bia ka be nwa se choboy na omakotwe jato obi dem ka we di amanesa. You can see say abusua amofra ni free mu no, they are so educated, they are so wise, they are so humble. Uhunu ne say nyame supi wo abusua nim to motena se twene ho a uhunu say enya ba wie, and two wrongs can never make a right. Omatena se yadwene ho uhunu say obi funkum a yamfum nya to manya botre no say emra na nkasa nye na afei omuhunu ba bi omode asem no ebepem asomdwem enye gidigidi
ti wo a wote nkyɛn me pacho unya 2 cities ko to data bia enko brebre abusua no kuro enko brebre abusua no kuro why hey papa yi me dia maintain ho asɛm bɔne da o dabi maintain ho asɛm bɔne da yeah what kind Bible now ya wa asɔfo style bia bi e wo Bible ni mo hwɛ Philippians chapter 1 verse number 15 what say ebinum wɔ hɔ a ɔka asɔfo ho asɛm ebinum wɔ hɔ a nitan ani atutupɛ enti ɛna ɔka Kristo ho asɛm deɛ nanso afoforo ho ɛwɔ hɔ a wɔde ani sɔ nso na ɛka ɛkyerɛw asɔfo mu difference me hu sɛ sɔfo yi ɔgyina ne pulpit so edidi obi atam da me hu bi saa da ɛnu tina me say asɛm a ato no yi ebetimi ato biara wɔsi ebinom wɔ hɔ a nitan ani atutu penti ɛna wɔka Kristo ho asɛm deɛ nanso afoforo wɔ hɔ a wɔde ani sɔ nso na ɛka wɔka 16 no say ebinom firi ɔdɔ mu efiri sɛ wɔnim sɛ asɛmpa no ho ano yie enti na meda ha 17 wɔsi na ebinom firi ntɔkwapɛ mu ɛna wɔbɔ Kristo din efiri sɛ ɛnyɛ ni Kristo so wɔsi efiri sɛ ɛnyɛ ni Kristo so wɔsi ɛnyɛ ne kronkron so na emom wɔsusu sɛ wɔde ahohia ɛbɛka mempo kyerɛ ho eti ɛkyerɛ asɔfo difference when I will say yes asɔfo ni bɔ hɔ a wɔsi ebinom de ntɔkwapɛ ɛna ɛbɔ Kristo din ntɔkwapɛ papa mi hu ne saa da ɛnu to wɔsi yɛ nyina yɛ ngya no ne yɛ mpakyɛw hey abusua asɛm atom sei na mo ahwɛ mo adehye nyame ɔnkyekye mo werɛ ɔmo asɔ yɛ asene ama yɛ di saa dwumadie ɛbrɛ mu no ɛyɛ slim right sanitary pad ɛna anu mi to bi kɔma me baba no ɔfrɛ mo say daddy thank you I said daddy it's like you added spray perfume I'm saying my first spray bi anu I said and then I don't know it is smelling so good hey na one person tripad bi say na wo kwa akoto eye gongrongo we ni baba ahoso no na o say ye we gina wedding na se ni wani metwa wo share sanitary pad oba na moja tu no yusu bi azana wo abushia omo so yasene ebi ne sia boho epacho boho papa sia boho upe nsuo pa me say etimi tu nsuo kwa yesi etimi kwa asase na sia ena no ba ko bi dia omutu ye mi dia kire kohwe ba bi edu ye ekwa tra asase na akwa akotwe epo ba ko bi eda asase na se na so ne so ebeba na ye sia boho nkwa na etimi tu nsuo hwe si dia ekọ no atra asase no na papa abuba na papa msa wote se gegra what a machine what wa we se me kwa akopɛ ɛna no obi kwa akopɛ boho machine ya aba betwi ensuo di amana afi machine no na akɔ wo ho no ɔno no akɔfa ne car no de kɔtwe maka cho se ko pesi ya boho na na betwi nsuo ma metu nsuo kama ma wa me ka wo si agro na mi di hwie ode tra ho enko pesi ya boho mane mama tunsuo wo ba bia wo se eye bepo si ya boho ye mfa ho se ye bepo se ya atwa mountains kura we shall get water for you. It was always the great our si ya boho those days
See ya bo hodie, my country say me kanfo a meka ho asem a ade ebechimi ama ade asame. See ya bo ho. Afei won wo school e wo tech ayeduase kote ehefa. Hey, me say wo pe hostel papa da eye Seer hostel. Seer hostel de mpacho enya afei ne ye ba ne ye no ba betwetwe ne srani abase bia mpacho eye dada ban ko ane da ho eti wo pesa wo ye dada ba kona koda ho mpacho anko fo hwe ya no mka se bia eye 5-star hotel wane ka che eye hostel no hwe eho wo kokoda ho a won tuntun su da because ye de anti mosquito net and ye dia jiwie en tontom ntimi ma ho shit wo sa wo pie ho a e ho hwehwehwehwehwem bibia bo adwuma ho e kunye papa ho pa ko bi so e wo ayija ho no e ho kra de me no ka se ho aye mase dey shit wo sa omu botebuta na sinya Seer ayija ho de ni I'm telling you Seer hostel Missy Onipa bia so obekwa akoda wo bia wonim se nipa kro treasures so no apase o treasures are na dem hey obi ni wo bekwa akoda Seer hostel wo bebon opoa me pa chaw intelligent ones nko na bu o da achie sikafo da achie titirifo nko na kokoda Seer hostel etime kanfu Seer hostel di amount unya dru tech ho a me pa chaw unya ka Seer hostel wo fa number na wo screen kwa na we shall help you. Me kwa maye madwe se me kwa akoda ho. Me kwa akoye theology me kwa akoda ho. Abusu nyame onka mo ho omo mo ho ban otutuma na mo nsi ba biye. Me se me de Ghana so bie na de bre wo no why? My country say on the 7th me pa to woto abawi akona koda wate. Kona koda wate. Kodo na bibini nso ye nipa me ka say me call London na ye say ye beto aba afa de ye beto aba man tehwe me te ya ye say yato aba awi sada na me say na nkofo mo ye ne say enya ye ha bibini nso ye nipa o na London say so omo ye demonstration cool Yansu yebeshia on the 7th me to abawie ya na mekoda maka cho se wo hwehwe wo kwa hwehwe adwuma ma obi papa ye eti jansem hunu no enya wadwene se wo de wonsa akobo obi nyansenim wo mo no kra na ye kokko ama omo no omo ankasa omo nya atamfo o last time ya na mi free Kumasi na me ba Accra me nam kwa so me ba Accra mama me shia mi ankasa mi nipa sami je mfi o plane era mi shia adwoso MP ba ko so wo adwoso ni di crowd e oye ma asore ba na ode me chen say oh me prophet ni o MPP ni na shia NDC ni omudi nkomo kama na o ma chia na omudi nkomo saa kopim si yesi fom na say hey me na ko fu adu omachi na omo so etwe ma bobon kugu omo yi tese omo MP fo na nkasa no omo ka papa mi hwe si de na omo chiachia no mi hunu se anwumre omo bekwa kodi fufuo o baabi because de na okasa oh ye bekasa hey na se we wunim na won so waye wadwene se MPP ni NDC ni omo ya atamfo na wakofa aba na de akobo onyanku po nyansa ni bra wadwin swa enwo obi ma usika MPP watiko na omo ankasa na ye koto aba na omo nya atamfo o se nyame bie wani pa na wuhunu nkomo omo di ne back door pa nka obo say yes they are so close to each other omo yam hyehyɛ omo emema omo ho omo nya atamfo omo nkontokwa enti mo amukodi akiri youth of today me pa chaw mo ma yenso ye na nwene kakra ye na nwene
And now no me share video bi me I was sad. And confirm you know NDC ni MPP ni a oma kwakotena FM station. Na omo kontokwa. Me say wurade. Hey, confirm we pa eti we omo woyere. Mwakotena FM station kontokwa because of politics. Now why the catcher say omo anka so omo busuafo be ba betena FM station wa be kontokwa. Oh masa. What the young question video name and I'm say we be full star one shall we be full power TV and son was already film. What young question video name? Follow conversation, baby. I will be able to match. Oh, massa. No, no, apologize. No, Debbie, Osman, Timmy. Osman, Mammy Medjuma, me pacho. Mammy Medjuma. Hey. Osman, hey. Pata. Recording. I will handle. Yes. Me pacho. Udu. First topic, Osman handle. Bawumia not on my level. I won't debate him. Mahama tells Akufo-Addo. Osman Yanko. Yes. And me pesa 7 minutes. Yes. First of all, me setting a course straight. Me location. If you go straight, I will go straight to the point. And can't you? Yes. Drive machine. Omunim who matching. Secondly. That's so Oman Chokani and Kokombelai. That's another for park, no? Oman Park. Let's continue on this issue of debate. Governor, the question I got for you is in the year 2020. In the year 2020. Also, any man answer. Me pacho ye live or Facebook. Yes. For no more qua. Follow our conversation. Follow conversation. Baby, I will be able to match. Oh, massa. No, me pacho no, apologize. No, Debbie, Osman Timmy. For activity dinner, did na microphone you're on. And the okay in Aquabonting. And Mr. Withdrawn. No, withdrawn is saying, my withdraw, let's go. They say, it's okay. It's okay, Timmy. Mammy Medjuma, me pacho. Mammy Medjuma. Hey. Osman, hey. Pata. Recording. Wait, ya di piaka. Hey! I'm not going for no money read of it. Hey! Na, Senator Rollins Crown or Bakwaku studio. Oh, massa, come on. It's about time say you reason you want to say politics a game. A game. Hey, politics, Ankasan, it is not good for the weak. If you are weak-minded, you are not supposed to even involve yourself in politics. It is an error if you are weak-minded. Politics, Omwankasa, ya Papa Mahama, ya Papa Bawumia, ya Yankasa Yenuya Bema Chada. Hey, why? Chirabosom, Ekuadonko, Omunum say politics, a game. Obiat me bejina no aka nsem bia no ko. Oka asem wo nim say asem a me ken ebetimi awini nipa mienu miensa ene. Efa na bebo to ogu but obetimi awini nipa mienu. Na politics in your game and obetimi ka say me ba besi so a wo be bie wo pipe no na ti ene film over. De wo hia na say wo kuta apan. And some omo kan man nka bibi nche o ma wo hunu say on man sumdwe yentimi fan 28 years because of politics. Oh, come on. Ah, we be say Senator Rollins who say titru fo yi omo mai omo stand Papa Bawumia ba ana say Papa Mahama ne ba na omo kotena studio na ba ko di blow hye ba ko ani oh awurade hey na wo hwe mema pa oba nyinsam aboso me nkono mu kopa adwuma ma obi papa na mo akotena studio mo kon tokwa we se wonye obi ampata wo mo a
ombe hu asa baako akum baako oh abusua oh my Ghana eya asumdue ne yehwehwe me se Ghana asumdue eya agye so se eno an ehia me ko hwe video bi a me hwe na ye papa ba wo me di asa na ye papa mahama so di asa e gwa penam se hey na enko foi omo fanfuli ana se e wona me hunu se eye game politics eye game me ameti yi wo hunu se me dia ba akobo obi se oni mini party ba ako enye nyansan masa wo de yenko hwe video ne mra ye wi e be kasa yenko hwe sa video ne mra hwa asa o mu die pa ebi so ti studio o ekontokwa no panyin obi nya bi da akwala du bi aye bi da te du bi anom afo mo mranti brem pata mo ye ya ugbo se na wo ye de nyinto ato anya ato awie hwe omo na ye kontokwa wo mo ho no omo na edi asabe omo ka bibi a kire se eya amamuo enya ntokwa democracy nya ntokwa masa emo obi anya na adwo se na revolution hey bra go and sit down. Revolution be anywhere baby on the 7th fako kromuti fako will take your decision simple say your MPP na beba so hey we ye den wa na abeto aduane adie NDC ba wa na abe feed you ho de obe ye biara wa na abe hwe wo ho bra ende no mo ne wa ye free o ye to abani wi a obi amfie wo biem no kro na meka kire no me pacho hwe ye na edru ba bia wa ma meka chem say eh oja ba kan yo na mentie me kan ye na wantie me pacho me tufu ne amo ato ho asese afidie eyi aboa ni sunku eja de so ani sunku enne omo no betimi aye free but toto aba no mo hwie a eya no mo ye busy enti omo ntimi fa nhyɛ omo busy schedules mu nti jai sɛ wo kokum wo nua jai sɛ wo no wo nua kokontokwa jai sɛ wo no wo nua kwa ye hey emfa so ma nyansanim me so o man Ghana ye hia asomdue Ghana asomdue eya agye so sɛ eno na ye hia masa hwesi bi omo di asa omo ni agye na wakwa akodi gobe aba betena wadi blow hye wo nua ni ase adanya owo party na me so mi wo bi masa na omo na mu kwa akodi omo achi no sa na omo ye da be na mu hunu se ye papa ba wo mia ne ye papa mahama kwa akogina ba bi atie agina kontokwa so omo mienu kura na hia wo ha nka obehu ensiri he ombebo ombe seresa omo seresa obi aka de obeka hwia omo san for phone no omo say di nkomo back door masa emamu omo fa ye sekan hwia na nkasa masa omo nya atamfo munya asade no me say wo ye blogger wo ye hwan wo ye party chairman eno nkire se kɔ fa ba akobo obi eni wo nua nkokontokwa because say wo party A na wo party B nyansanim mo nwina o man na somdue ho kakra abato oba bedru se ya me say obi amu gede na adwene wo fom kubo so di hey omo na nkasa na omo ben akonya no omo ya dishi omo bedi akonya no omo kro omo nye dede de na wo ye kokoto snap ba akoma wana wa ye dede sa yenyama 100 cities na dia kofefa kakra na wa ye dede sa emfa so bie ni so tena se dwene honhunu ni se
omo di omo president e wo manim nso di president wo fie eti se wo hwere wo nkwa menka se me wu a hwe me wu kra na eden na aba hwe ntokwa nkofo ko e ntokwa because of politics nyanse nim hey na we dey this for omkofa no he hwe awurade Yesu awurade we say pa enti omo girls hwe omo we say dia ma feria man bro ma feria man mo rough e dia she mani ewu omo na mo kwama omo so na edi asa no papa mahama asa wodi gina mu papa ba womia asa wodi gina mu me kan plan matem ho ase se omo nya atamfo enti omo nsoma omo nso se mo nkonkoko ntokwa da ben mo hunu se omo mu ba ko agina ba bi aka kire mo se mo nkonkoko ntokwa da bi enya ntokwa na wo kono na kire se wo do party se wo kon ntokwa kire se wo no wo party no na wo no man no nso because e de anim guase ma wo party no okotwea ba de ko bo obi a e de anim guase ma wo party no e ma ye to party ni din se mo ye tuturasem atuturafo party eti ankoye sa de na wo se wo do party ni de a wo hia wo nua hunu ne se aside party colors no ye nyina ye one Ghana na se yakasa wo ho a wo hunu se enkofo bi a omo ye atitiriw ema omo abusua omo hyase omo hua nuama foforo mi hwe video bi ana cheda ekọ ba bi na ono ne campaign ayi ne members no ene NDC fo MPP fo ana omo ne MPP fo kokọ hia na wo hunu ne se cheda new force fo ene MPP fo no makwa akọ hia and am say hey jamna nkofo yom kokun wosi bi oyi na omo nka ho aka obi ho so omo dia hyem wo manim ho a we say dia hwe ne fe we dia fe democracy masa mesi unyansa wo forma enkoye politics na obe wuntam sa wa adwene ne ketekete se ma watcha enkoye politics na obe wuntam masa hwe cheda en woto ne t-shirt nso dia ma eye ayi MPP fo MPP for no so t-shirt o ma anto antwene o ma san age we kire se edani duru ho a edani duru ho a won ye behunu si ato ama chedo si ato ama NDC o si ato ama MPP o ni nyina ehye ma adwenem me maka che se obi ehunu party a me woda me nkan so da me kokodu ho a me kwa akoto ama me party no na makofie na makoda enu de fe ni nyansa masa wo ye abusua a wo wodi aduane si wo abusua tabu so enti wo da adwene kakra enkodi party semachi nkofa banko bo wunua nkoku no ema mu nko create ntokwa bia obi asama o kan se ene ye dia afi we dia se ye nya ye betwetuo wo kura tuo no kwa wuni bi eya agya ensem hunu no munya nsem hunu keka na mo kan wo social media munjai empanyimfo a mutu nyina fu dwene na mo koka asem wei ekwakofa wo how kese de aba beto na wo dwene se wo betwetuo no pemfo be na ebetimi atutuo enti wa dwena pemfo wa dwene nifrafo wa dwene disable ho ana masa ema mo nya peseminkum nya nkofa entete kwa asem bi amfa ma o manim na me se Ghana eya asomdwe man politics intimi nya hwe politics etimi nya hwe me see edu ba bia wotimi tie politicians ni bia na ohunu ne se wo mo koma wo mo no ekunkum nipa e wo mo ho no eya omo ankasa krompese omo kire mo se munyansa wo fom hwe me se wo behunu ye papa mahama pa me hwe ni video bi wo de hwe story bi a wo kan no ha na anika kura keke wo de hwe ne story bi a wo kan wa ha wo wi a hwe se wono ankasa no ofa no yoma personal saa yesi ye esre ebi se ye to abani wie ya ye kan MPP dia no na enso e che so mo amotimi so mo di nkugo enti ye sha sense ye kan NDC dia ye kan ensada omo mu se NDC di kudim no
Ofrihi, Omo MP Bafo, Yesitemani, and ordinary suburb Alban back in Balos Hope, and also say, or they share the room, or started all ballot. The Chinese support dinner, and your born assume, and they give ballots maybe. As we give ballots maybe now, I'm many millions. Nanye Seer Seer. If we said, you're too abandoned, you're kind. You're kind MPP, dear, no, now so. I just want to be so wedding Kugo. And your shall says, you're kind. Wait. Wait. Now, what could you check out Contokwa? Who see our more? They are so lovely. Omo fan side or ho. Omo educational side or ho. Baby omu dura omu chro omu show omu graduate sem no ho omu person omu chese omu ye lawyers omu ye doctors ni ade enu de omu ko duru wa brofo sem nko a eha wakwako pie akurase baby okoko pie no wo hunu ni so omu ti anansesem bi obenya omu attention. That is politics. Enti ene ma me fa anansesem bi mfam na obi amfa bibia personal wa ha omu no ye leaders no. They know how to create interpersonal relationship with people. Now we would da baby I don't want to no akofa ba na dia kobo nyankutim masa enye nyansa afi we say muma yenyini kakra on the 7th muma yenyini nyini so obi ba wo so no ye na dwe so de aba bebo dwane ko pe baby da anke be ya sansem hunu no muma yenyi free politics mu ye kwosroba from hey wopa NDC nye den MPP nye den ni nyina eye one Ghana abushua mi bia phone lines na to mu obanyansafo ebu ni be yen kana sam enya dia meba betena kasa tenten na nkofo be fa futuo wopa ma yen kwosroma from entokwa de bi nsi wo man Ghana mu enye possible masa wo de kodi wi tofe a police for be chiwa tum ye be wi aba no nkofo fa be do mu bi hu si ye kasa kire ma muntie obi be kwa akotam ballot boss ye be buni nam wo wi a no adane apache no aba be da fie party kro no so mfie no some years ago obi ani paye me kai pa sante be kwai be pim sesei ena anu mi hia na mbusa se na ya kra bi firi Dubai aba be sha na wo se yenye hwe na msi gwei na afi so be san kona ba kono so asan kotu ayira na wo se me afi de metu me hofo mo fa number ni to screen so na Ghana sumjo enu an ye hia Makacho si ehia sumdwe wo man ni mu party colors bia ntimi sesa obi adwene ema obi a na obi nya ntokwa makacho se memenya party ni mini party bia me se o man Ghana sumdwe eno ne ehia o man Ghana sumdwe ne ehia Ghana assume you here on the 7th okoto abawi a kona koda hweye no wanyo agye so obekwa akoto mienu na obedam enkoto aba ne mienu na wo bedam omo ankasa abusuafo na ankasa obie no obekwa akoto mienu omo mma nkoto mienu ombeto 1 na ade na wo nko a wo se mekwa akoto 2 se bia wantimi abomodea ye bibi card bi e de asia ye wadwe so obetutu a tuwofo na obedam enko creating tokwa bi okay hello it was always like that hello ajana how to say oh very good evening oh evening o ka say free me ba cha ya friend god me ka say free pokwase okay Ghana asumvio Benoit any here
Na den na wo kan fa ho. Yehia asundwe e wo Ghana ha because that the whole can no e sa na tie. Politicians no nyina ye ba ko. Nanso emu fo no de so da na ye ko. Nanso omu no mu ko hia. Omu mu ye ba ko. Eno na tete ye hu se Ghana e yo man ba ko. Nti e se di asundwe tena. Nti obia to na ba on the 7th December bia. Kopo ba bi tena. Kopo ba bi tena. Ejuma mo papa. O pe ejuma mo bi papa. Ato wo mo ko pe ejuma kura mpo no bi mu a na ye sisa be ti aka. Nti we na nkoko ho. Nti esi yesu ade ego. Da de nyame nsira o. O sha. Nyame nsira. Baba. Abusia eno ne ye ka ho asem no. Eno ne ye ka ho asem no. What ya asem o kan? Wo se wo ko pe ejuma mo bi papa. Na wo pe ejuma ma na wie kura no. Obi abaso. Okay, hello. Ghana Asumjo. I'm here. Okay, now can say free here. Mede kwajo kran ga sa fra atim to fra mai. Oh, okay. Na dan na wo kan fa Asumdwe no ho. Me mo asa vim December, mi bo mi fufu adi awie kura sa na makoto ba, makoto ba no wie an ma ba beda. Empe problem dia. Me da so wate. Me da so pa. Enu ano no wasi okowwo ni fufu adi. Okowwo ni fufu adi. Eya afa kakotum. Kako kosire, eya afa kosire tum. Wasi wo di fufu aposible wi ansa na wakwa akoto aba. Simple. Okay, obi abaso hello. Ghana Asumdwe. Na o asembe na wo kan fa Asumdwe no ho. Me kwa cho de me kan se eyam nyina yam fa unity enya djuma because empenifo abu be se prayo we ba kwa ebu o kan bu mi so emu Ghana ye betini akan ayam koso no during this election no je se bi nyina ya kan yam bom ni de kro je eya djuma na empenifo so nyame so apam empenifo so Israel papa me so de me kan se o nyame Israel eni wo djuma pa wo ye amen ma wa ko so nyina ni so me ka free bono boka. Oh, okay. Nyame Israel pa papa yo ya chiacha hofo nyina so obia so jo so papa nyame Israel. Oh, abronfo ya chia mu nyina. Ghana Asumdwe no an yehia. Okay, obi abaso. Ghana Asumdwe. Hello. Ghana Asumdwe. Na yehia o ajaba. Ai, na sambe na wo kan fa Asumdwe no ho. Ayo, anani say. Tamini so na akosi abani abeskedi ya pa obia. Eno an no simple. Nyame Israel wanda o. Oshira. Nyame Israel mu nyina. Powerful. Me say, wo koto abani wi akoda. Obi ma usika se kokota ballot boss a jisika ni di. Enko. E me se fa wo mani. Ghana Asumdwe. Ghana Asumdwe. Ghana Asumdwe. Onwa na ehwe. Asembe na wo kan fa Asumdwe no ho boni tawni enko. Oh, pate ya me kan se. Deje bi ya campaign mo mi masu. Mente won kan ye. So far me di ero. Aha. Okay, Ghana Asumdwe. Eno ani yeshushu papa. Na mpacho ka se free he. Papa mpacho wadaroma me ka se free kumase isansie kupon. Wow. Okay, na sembe na wo kan fa Asumdwe no boni tawni enko.
Papa, Radin Chirao, the Juma with the Abo, my Ghana, Papa Yamin Chirao. Now, the American say, a ye panel, and a Yama NPC, a ye NPC, and a ye Yama MPP, ye MPP. And the Nebaco may catch the Ghana for me and say, the day will be a Yama, I should be a pan, not should be a clan. Say, you are John Mohammed, you are, that will be a duo. And you say, and you never come near them to qua near money, Papa. What Kasama, a Toma Kuma Supasa, a software Nano, and J. Papa, we a Bema should be a Banagana, so the fan to my paper, Papa Yaminchao. Oh, shall so, Nabi Wishapa. Oh, Abusia. A dream in was so. Ye be out to us, Yanka say a barber sayano. The Yaya Baba to Yan, and be out to us. Okay, Ghana Sum Joe. Ghana Sumji. Hello. Ghana Sumjo. Ghana Sumji. Oh. Abusha yam fan shey trim say wo mo ma so ya sene no eye slim right sanitary pad. Okay, Ghana Sumji. Eno an ehia eno anso na ehwehwe nso. Eno ano no mpacho na hefa na kasa free. Papa Awurade nsira wadaroma ye kasa free eye brekum edin de eye Osofo Bernard. Also asembe na wo kafa asumdwe no ho. Yo dada Awurade nsira onye okese asem ni nyina na waka no. Ye youth no na nkomo ni nyina agina ye nso efri se ye youth no na omobekọ akoya akaka bensem na ade na emom se ye nya hunu se ye youth no ye wobota ye ne dachi papa bi o ye ni so a efe de ye be hunu se ye kwa akopa adwuma ma obi papa na ye nso so ye be hunu de ye be ye Awurade nsira dada wa mami keyword was say botaye papa. So what botaye papa? If you know what you carry, you know where you are going. Papa Awurade nsira. Hey, mama will be MP pia onye yodum. O ye dache de shewate. Okay, dada me dase. E mo bi nko ye nko je won kwan firi won sam kwa. Oh. When him say politicians no omoma na gugu Wales ho na esua law no. Omusua law na ba. Omo abesa bedi enso. Mimi say me papa wentimi anya nkwa aban ho. Wa men ho ba bia nti no minim say mini city bia wo ho. Enu ti me nkonko jimani so. Ni nkonko jimani so sa. Me toma ba wi anu makoda. Ama me wifi je ebunabunu bi di ama me. Okay, Ghana Sumje. Anwa ni ahwehwe. Mpa choka se free he. Wa dem da da bitakwa. Oh wow. Asembe na okafa Asumje ne ho. Me ahwehwe Frankene maba wa yebe Brian Wasi na yetini akoto abanu wa sinjin sede ya Dr. Mamwaye na rosi ya kutene na tunya je ko yaba tabata na tina akofa hanya mani ya blessing enwani Powerful. Nyame nhyira wate. Nyame nhyira wo. Abusia Mesi mihia empanyifo no baako ba e wo London. Wo hunu ne se adwuma ne papa ye no eno anso na wakọ London ho na wo school mu ho na wo sua. E ho apenam se kai. Ade no ye kosoro bra fom e be ya busua japade. Enu nti abusua bi na nketwa so omo sori na omo kontokwa yi a enkofo akun. Okay, Ghana Sumdwe. Ghana Sumjo. Anwa ni ayetwetwe. Mpacha na aka se free. Me frebe ko forujua ayapi mantem ni tadan. Oh, okay. Na wasumdwe nsem ne sei. Mama ni kana me mo wabaso kase. Am sedmadi awudi die. Akenya so beta tan a asafom performance adia. Kagana yetinga de akona ni ngoko nshirawo. Na me je metimu se me kata ma chedon efimu na hwe onabu esi odin katia kano pintet ambo nya no ka ho
wow ayɔnkofa a ɛwɔ mo ntɛm menya ɛtuɛ sɛ kakyɛ na at times no a yɛdɔ mo akyi a yɛbɛyɛ dia ɛnyɛ almost you know ɔmo kaka a yɛyɛ wɔ akyi a yɛpɛ sɛ ntɔkwa bi ɔna mɔfo onyadɔ biakoyɛ ɛwɔ mpanyinfoɔ no ntɛm na yɛ asidifoɔ ana wɔn nyinaa ba na ɔmo wi ni a yɛyɛ yɛ pere ne nyinaa yɛnya hwɛ o na yɛ teɛ mu na ato aba obi sɛ yɛnte aseɛ mu ti si kurom ne ka ne ba ne yere na busuafo ofi o ana obi ka asɛm bi ɔsɛ abakyɛ bɛto yi ɔsɛ mmoa bɛwu na me nkyɛn fún mi ti ɛne ta me ti aseɛ ɛmmoa ne sɛ yɛato aba wie ne yɛdi kra na obi sɛ yɛde me ti ma ɔsɛ mu ti si kurom na wɔte si kurom na yɛku asɛ bi wɔne aboa ntoma yɛ ni na hɔ sɛ aboa ɔkɔto aba kapie yɛ papa tɛnti sɛ bɛpa yɛ nyinaa yɛ agosi yɛ ɔmo baako yɛ ɔmo baako yɛ bi kɔ sisa fo n'akyi awa o nya ɔmo bɛ kun obi a ɔfa sɔtɔ ne ɔmo no ɔmo bɛ sɛ wɔ man no wodi ɔmo akyi a ɔmo bɛ sɛ wɔ man no ɔmo afofra mo kɔ bɛtire ne yɛ nya Ghana fo ɛyɛ mu sisi kurom ne yɛ puyɛ ne yɛ tura yɛ ne yɛ nina hɔ ne yɛ nina hɔ yami sɛ ɔbɛmɛ na hey mekai pa sɛ ɔmo bɛyɛ campaign bi wɔ baabi na boy baako ɔpɛ sɛ ɔtra ayi borderline bi ɔmo atwa wɔ hɔ na boy yɛ tu ne na asim na soja ni bi firi sa boy yase na wɔkɔ soro paa na wɔde ne hwene bɔ fam hey saa time no na TikTok ni hɔ aka na video no kura fɛ kɛkɛ Ghana asomdwe o Ghana asomdwe hwɛ yie na obi amama bepraw na ɔmo ankasa ɔmo nsoma wɔ baabia sɛ kɔfa abaafa kɔbɔ onua ɔmo Ghana asomdwe ɛno a ne yɛhwehwɛ oh na wasomdwe nsɛm ne sɛ wo kasa firi he mekasa fi anyinam ada so ase wow na asɛm bɛ na wɔka deɛ bɛka ne sɛ yɛwo kai obiara kɔto aba no a ɔmma fie na ɔmmɛda ɛntɔkwa biara nim nyame nhyira wo paa yɛwie deɛ ɔbɛba bɛsi so biaa woyɛ dɛn a woana bɛtɔ wo nkyena gu aduanem anaa meboa Ghana asomdwe ɛno na yɛhia ɛno to on the 7th me pa akyɛw Ghana asomdwe ɛno na yɛhia Ghana asomdwe ɔno a na yɛhia na wasomdwe nsɛm ne sɛ wo kasa firi he bɛmɛ na mekasa fi abrɛkuma okay na wasɛm ne sɛ ɔyɛ na ɛbɔ daa no mekɔ baabi bɛyi bi ka kyerɛ sɛ Ghana UK deɛ ɔmo pɛa ne bɔɔne yɛsi wotɔm a no w'ani agye nti obi akɛse na wokɔkɔ ama no a yɛn pɛpɛpɛ na ɔwɔ ma a wokɔkɔ ama no nti yi ɔmo yɛ ne ntire ne wotu a baabi akɔ kata ɛnkɔ nkɔkɔ ntokɔ a mɔbɛyi bia no gyesi ne bɔɔ ɔbɔtɔ ama wo w'ani agye ɛno ano no nyame hyira o kɔfɔ wɔn te ase o yɛ wobɛhwɛ no ɔyɛ daakye sikani paasa yɛ abusua ne tie o ɛtu sɛ nyansa da ne tirim Ghana asomdwe na wasomdwe nsɛm ne sɛn agya mese kasa fi abeko na mekuom ne adanse dɔmpa ase ɔmana ɛsiɛsɛ atwam ɔbubu bɛbɔ sɛ ade ade tititi ama mfiri bɛbɔ bɛhwɛ ma papa bɔ biyam yɛmfiri me timatu nkɔfɔ fɔ dɔmpa ase wɔ sɛ sɛ wo mbɔ paa wode nya po so a woyare ɔbɛda wo bom sɛ bɛsa akɔseɛ ne ma no ɔmo nyae mafɔko ɛɛta sɛ mo yɛ ɔgyaba ti bɔ bi Amerika nyame hyira paa nyame hyira nyame hyira wo obi apira wapirapira hunu kwa
wapirapira hunu kwa Ghana sumdue no ani ehwehwe oh na wasumdue nsɛm ne sɛn wo kasa firi hi papa mpacho me kasa firi afo nim oh na asɛm na woka papa eni anadwo ide ama mani ade pa ɛsan sɛ abato enye ntɔkwako ɛyɛ ade nkyerɛ ne nyaya kyerɛ ade mena kam yusu ya ne sɛ ɛnka ɛto amani wi anko bi ya mɛkyerɛ ne fie ɛwɔ radio sɛ tv mpukura no a ɛwo tie results sɛ yɛ amenu na bɛfa a ɔda ani ase ɔkɔsɛ mɛnsa na bɛfa a ɔda ani ase yi na Ghana kora no ne nyɛ ɛtim ɛkɔ biara nso nyɛ ti ɛno ana mesoma kyɛ powerful yɛnto aba no mɛda se papa powerful nyame ɔnhyira paa ebre ne ya yebre enu nti ye ye last caller na ye hunu de ye be ye abusua ni nyina na maka kire no maka kire se abato mepa chaw amanyosem enya ntokwa okay Ghana sumdue papa enua ni ya enua so na ye na okasa fi hi be me na wasumdue nsem ne se pacho mikasa free no wanti side ba bia free no badu na wasumdue nsem ne se ni o kana enua na eye bia si nipa nyame di adom amaye ni aka ni ahweyi ye hwe ye hu yi a abatu wi mu bibia be boko amaye ti nyemesre mrantie na yaba no yenhwe ye hu yi na obi amfa sika bi ampompo aye se yenkoye de emfata nokura na waka no nokura pa na waka no aboa sika wani beba ho so na obi de ketue bi na ode aya na ache wo nkwa afiri wo nsam ya mi waso na ya busua bi mu boga pa o mo ma yentu ya hofo mo yentu ya hofo papa nyame hira why abusua nyame onka wo bibiara o hwe yen ho omo bo anan anya abotre tena on TV ho ene ye esore esui saafo yi na ra nyame wo hira wo bia media ma asem ba ko pe na meka chem se okopa adwuma ma obi papa enya ntokwa kra me pacho emo obi ankoye today your life will never be the same enso na wo bre me pacho adifu dwuma ho adifu dwuma sunsum nsem ya kan di onim etiyan ya penso me say bible say wonyame na modifo so na yi Israel ona modifo so san hwe wo mo enu tie kire se adifo ye watchman enti se awurade kasafa ye mu no kire yade bi se ye ne sa pepepe na nkofo di adanse enu ti na nkofo bebre timi ba ha se omo ba adanse bebre na ekoso omo ma show Jaba TV edu ba bia na agye omo nsem ebe gye wonsam adentra because eha enye mo friendship mu. My condolences to those people who lost their daughters. In fact, it is an eyesore. It's so hectic. But I know that God will strengthen you. I was being told one of them comes from a prominent family. This issue, it's my prayer that may the Lord Almighty console all of you. Bishop Salifu Amwakun, I know, Chamai, you are not supposed to talk at all. Don't talk again. I know you are in pain. They say the minimum Chedia Aqualan Begin will fear on the because we're doing some Hunankasa, Papa no cry or Yahweh pass our granted in some. My condolences to those people who lost their daughters. Mintimi me show mo pe na ayem se mi su because ya but enya bawie ase enya baby akofa ye pa na ke kokofa ya anumfo ibi fia
anka sese nka kofa ntokwa kora de aba ba we say de baabi a wo hunu se ekofa ye no eye kristofuo mu nyamesomfuo mu a omoye well educated great people enye sanka enye kora. My condolence to all of you. Ye nyina ni yenya. Ye me kan say Awurade nso makome mwate. Awo me nyame nso wakome mwate. Mo amahwere mo mma no nyame nso makome mwate. Minim se we nso ebetwam. Afi, hey, stop on boy. No I say me edidu papa tam no. Miss Makacho so hia me aduane. Eta wasumuma. Memo wa hu se me yo bra panyi. Chairman de oyeye nyina papa. Oluma nyame onka ho. Me church woni pa bi a wo hwe me. Makacho se omo so yasene no ho. Me ba bebo a je se me hwe paper so. Because me pese mebu. Eye slim right sanitary pad. E pa cho eye DBs for one pad. Unye DBs a wuntimi nyusu bi. Me to bi koma me ba say wow. Oh, enjoy papa. What say daddy? It's like a perfume. Me pa cho ye new, me pa cho e man ni ma de omode. I wouldn't say sanitary pad we say na obana na moja tunu no mfihye den ai sa oba ono kro yusu bi me to bi koma my wife catch him say oni why ya dear papa we dey ya prima for pa because just say perfume bi kura gugugu ho kra nya sempeto ma enche yenso ebe yusu bi ye nyina ebe yusu bi mo ye de ebe yusu bi ya ma mon kwa mo nyem so abusu nyame hye obi a afi siya boho man kan wasem kura na ka men sore nko boho etimi kokotu ekotu nsuo wo heaven. I'm telling you, say the whole Ghana boho no and only machine and who again pa ya fresh our machine 1,000 boho. Me say enkofo bi be fire say omukwa kotu nsuo baby omukotu nsuo no bi po bi so na me say omu use machines na we dey e bete nete ampa 1 hour 15 minutes pepe omu ya nsuo na apie boom na fa omu dwane se mu machine papa bi sada si aboho hwe we obi fie pa pavement blocks so and ye twa nsuo sa ye twa ne yopo and me no ka say omu dware nsuo ni sa omu dware sa si aboho water is life ye bet kire mu nsuo de ekone de eba nyina onim se si aboho ba ye machine bia atopa machine bia da adwonku ne sisi achia nyina obi a park machine fi se ogoro machine wa ba tan enu ne friend si aboho afi wo kumase na bia me fan se wo ko school wo se me kwa akoda hostel na wo da no hostel ni din ko ama wo huna de Seer hostel a woda room ha won tem tontom when because you found renting tontom hostel papa na won hostel a shangari aboba bonten da ye DB's hostel that is Seer hostel hase a wuhwe why you must say day and afi ne yesan akọ baby foforo yekọ Seer hostel ba ko na ewo appeal ho no ehon so boso de enye ize kura ti me kanfo eye Seer hostel di ama me sore so anoma ochedua so a eye na waje bo ti me ba be sore afri ha ko die de me ka cho say I am your prophet me chia woni pa biara na me damabo afon so ebo a me ase omo sponsor yen so me do bi ase na me hira wo bia ye me ka cho say me domo pa na de odomo kese pa ono ni asafo urade ono ni Kristo maka cho say dwenadwene pa na dwen pa be hwe wo so me domadofo ne matamfo nyina matamfo mo ka ho na eso matamfo mu shuwa achia moya den mo ye den mo be ko low battery na ye charge ye de
nti me chia mu nyina wo hwe mi se wubuafu nso ntimi nya me hwe ntimi nya me hute eboa e agroko a me jam hako ye be se hia same time next week Ghana subyo hweye na on the 7th one more be amount 50 cedis am one ko din nsem on the 7th December oto abawia my friend go and sit down ko tenase fi se wo abusua wo ho menkwaye mo bi nye won kwa mfiri won nsem oto abawia kona koda ya papa ba omia se menka chos on soma wo se kokonto kwa on soma wo ya papa mahama se on soma wo chedan soma wo bia so bia nkokoma no ye se eya amanyo sem eye kabi ma minka bi hweye na wankoda obi no na minim se me kan sei nkofo fa be kwa koda obi no but meme de obua wan hwe kura me to abawie pe straight na me to kwan in case to abawia me wie me po adwuma mo bi papa nkyere se me ni obi nkoko na me won hyira so anya ntiase me se me do pa but your dog is here on the Christ Say